Anɔpa wia yi. Ma pakyɛw ɛyɛ bɔkɔɔ nanso ɛnyɛ bɔkɔɔ saa. Pakyɛw me ne bɛrima bi a yɛfrɛ no Idris Abdallah na ɛtenaeɛ. Pakyɛw yɛtenaeɛ bɛyɛ 2020 mu hɔ nom. Ba wɔbɛhu mu na mawie SS foforɔ a ɛyɛ 2019 mu hɔ nom. Nti ɔde ɛpɛ sɛ mato m'anim na maka akyerɛ no sɛ me baaba afiri mu. Nti aka yɛ maame nko ara nti mempɛ sɛ mɛyɛ me ho basabasa, nka mepɛ sɛ mento me bo na ayɛ dɛn ɛbɔ me bra. Firi sɛ obiara nni m'anim, obiara nni m'akyi nso. Nti ɔka mekaeɛ saa kyerɛ no na ɔka kyerɛ me sɛ ah na me mengye ne ndi anaa? Na ɔno wahu mmaa bebree ɛna ɔbɛpɛɛ me. Ɔhu sɛ me m'ani m'ani ayɛ dɛn m'ani me ho dwo, menyɛ basabasa nti ɛna ɔde bɛtuu m'anum. But ɔkaeɛ still mante aseɛ mma no. Nti mewie SS no sɛ mempɛ sɛ mɛtena nɔɔfɔ nom saa. Na mede kɔɔ me sister nkyɛn ɛwɔ Accra. Mekɔɔ me sister nkyɛn na meyɛ me business nkakra kakra. Ɛna ɔde me ɔde m'akyi aba hɔnom. Ɛna ɔkora wabɛda me sister mu hɔnom one day ɛna ɔkɔɔɛ. Nti ɔbaeɛ no, mede room na ɔmode maa me ne maa no na ɔda, ɛna mekɔdaa me sister mu nkyɛn. Nti ade kyeɛ na ɔkɔɔɛ. But from then no na ɔne me tan yɛ kɔɔ. So kɔɔ no yɛkɔɔ bia na maka kyerɛ no sɛ maka kyerɛ wo sɛ mempɛ sɛ mɛyɛ basabasa. Nti deɛ woyɛ no, wopɛ sɛ menyɛ gyidie wɔ wo mu na akyire ma abɛsu. Ɛna ɔsɛ ɔno ɔnte saa na ɔnyɛ saa nso da. Nti yɛdidi mu saa na mabɛnya gyidie a meyɛ den ama no. Ɛna 2020 mu hɔnom na October 2020 na ɔbɛyɛɛ den. Ɔde asɛm abɛto me maame nim. Nti because sɛ na mesi mepɛ sɛ menkɔ school nso, ɔso ɔbɛyɛ den ɔbɛsɔ me mu na yɛn nyinaa yɛabɔ bra. Nti maate aseɛ na ɔbɛyɛɛ me ho adeɛ local. But ɔmo amma no ambɔ kabea because sɛ na ɔsɛ ɔbɛboa me, nti me bride price koraa na ɛyɛ me me se 50 cedi, ɛna ɔsɛ mo mɛma no yɛ 100 cedi. Nti meka kyerɛ sɛ mempɛ sɛ ɔbɛyɛ den ɔbɛbɔ kasa na ɛbɛyɛ a ɔbɛtumi asɔ me mu na me nso menkɔ school no bi. Nti ɔmo yɛɛ na yɛde kɔɔɛ. Yɛyɛ 25 October 2020 na yɛde kɔɔɛ. November mu hɔnom na ɔhyɛ ase ɛka ɛnyinsɛn ho asɛm, na me sɛ, ah, wo se wobɛboa me ma me akɔ sukuu, sɛ a woka nyinsɛn ho nsɛmsɛm ne yɛ ba. Manka hwee, manka biribiara biom saa. Na saa time koraa nyinaa na nyinsɛn yɛ aba. Me so menyɛɛ bi da, nti mennim de bi a yɛ ase teɛ. Nti mede me ne no te hɔnom saa, me ne no nko ayɛ te a te bubu saa time so na ebi nni hɔ ba. Me meyɛ me management, yɛyɛ nkakra kakra saa na kɔduru 2021 mu hɔ August na me mekɔwoeɛ wɔ ne maame nkyɛn wɔ North. Nti mekɔyɛ 3 months wɔ hɔnom. After sɛ mewɔ akwadaa no, adeɛ baako adeɛ maa mempɛ ne sɛ yɛwɔ ate bubu ba few months bia na waka kyerɛ me sɛ mensan fa akwadaa no yɛnkɔ North na yɛnkɔ kyea ne maame. Nti me so mesi a seesei a mewɔ akwadaa no, nka wo koraa woma mepɛ biribi yɛ nkakra kakra na akwadaa no wanyɛ 7 months, ɔkɔ 8 months, nka ɛyɛ kyɛn sɛ North kwan hɔnom a ɔma meyɛ up and down. Mempɛ. Nti mekɔwoo no, yɛ firi North hɔnom November 2021 na ɛbaeɛ, ɛna yɛbɛduruiɛ bɛyɛ bɛyɛ no 2021 May mu hɔ, wasan ma me de na akwadaa no kɔɔ hɔnom sɛ yɛnkɔkyea ɔmo na membla na ɔmbɛboa me na menyɛ VRA adwuma ɛyɛ. Nti mede akwadaa no kɔɛ 3 weeks pɛpɛɛpɛ na wasan frɛ me sɛ adwuma no, ɔmo sɛ adwuma no ayɛ ready nti membla. Me deɛ mengye ndi sɛ ɛyɛ adwuma no na ɔnyɛɛ saa na ɔboa. Ɛna masan baeɛ bɛpem ɛnɛ menhu nipa no koraa. Ɔsɛ ɔno adwuma no ayɛ ready, membla na ɛyɛ no. Na me deɛ mebɛtenaeɛ, masan bɛtena hɔ saa bɛsan kɔyɛ 2022 December, 7 months pɛpɛɛpɛ. Akwadaa no koraa nyɛ nyɛ wei 1.5 months na wasan ka sɛ mensan fa no nkɔ, na masan fa no kɔɔ December mu hɔnom. Nti mesan kɔ tena hɔnom saa. Mesɛ mekɔ hɔnom a ɔmboa me wɔ biribiara ho. Wo sɛ ɔnni sika, me so mebɛnyinsɛn akwadaa no, waka kyerɛ me sɛ memma wɔnyɛ Star Life policy ɛma akwadaa no saa na ɛbɛyɛ a daakye koraa yɛnyɛ bi a akwadaa no bɛnya bi de akɔ sukuu. Na me so yoo saa na ɔno deɛ ɔde sika no nyinaa yɛ aburo aburokyire ho nsɛmsɛm ba. Me deɛ na mennim, nti me deɛ masan kɔtena hɔnom saa na masan bɛka kyerɛ no sɛ no mempɛ na ɔfɔ tena mempɛ sɛ mɛtena faako, mepɛ sɛ memfa me nsa yɛ biribi. Ɛna ɔsɛ mensan bla na mebaeɛ. Mebaeɛ wanka sɛ gye sika wei yɛ adwuma anaasɛ yɛsie, wamfii mi na mebɛtenaeɛ ntɔkwa saa. Me mebɛyɛ aduane a wopɛ sɛ memfa tasty tom sachet ketewa no na me use no two times. Ɛna me ɔyɛ saa nso na me teetee. Efie a yɛte fa compound house yɛ dɔɔso. But ɔtumi ka kyerɛ me sɛ efie hɔ nyinaa me nko ara na mesɛe samina. Nti ɔyɛ saa nneɛma mekɔ use gas complain saa. Mede kɔtoo ne maame mu nim a na ɔmo se ɛyɛ a me ne no nyɛ asɛm me ma no nka me ne no nko ara ho atɛm. Ɛma saa nneɛma nneɛma nti koraa ɛnam saa nneɛma nneɛma no nti koraa ne maame ne ne nua mo koraa mpɛ me ho asɛm bio. Ɛna me sɛ ah mentumi mbɛtena na ɔyɛ me adeɛ na mehu sɛ adeɛ no nyɛ a mo se ma menka. Time a na ɔnni bi koraa na menka ne ho asɛm menka sɛ wayɛ sei na mete mete m'adeɛ ho saa. But sɛ wabɛyɛ adeɛ na ɛnyɛ mma me a mebɛka ɛwɔ sɛ montie me. Ɛwɔ sɛ montie me. Ɛwɔ sɛ montie me. Nti firi dɛn no, ne maame ne ne nua mu nyinaa fiili sɛ menni suban. Na me sɛ ɛnyɛ suban na menni. Mepɛ adwuma ayɛ. Ɛwɔ sɛ me so memfa me nsa yɛ biribi. Okay. Wopɛ sɛ wode nsa yɛ biribi ma me ɛmbra sisi a twɛn me kakra. Why? Okay. Eh, hello? Hello. Hello. Ah. Bɛma na eh, mmemoakye o. Hello. Na apɔ mu te sɛn? Oh, okay, Kwaku Mensah na me ne ne di nkɔmmɔ yi. Kwaku Mensah na ɛka sɛ. Um, Kwaku wotumi nka. Kwaku sɛ sɛ deɛ ɛyɛ. Mepa kyɛ sɛ sɛ ɛyɛ. Dede wɔ mu ɔhono. Deɛ ɔde frɛ wo no ne mu da hɔ. Wei no mu nhyɛ da na sɛ sɛ ɛyɛ. Yo, yo, medase paa. Eh, Kwaku Mensah, eh, wonim Ya Rose? Wɔyɛ wo dɛn a? Na ɛdeɛ na asi wɔ wo ne ne ntam? Mepɛ, wo deɛ yɛnkɔ a, ka nsɛm no, mewɔ adagye. Na watra bɛyɛ tete bɛyɛ bɛfa sɛ fo so so abrabɔ no yɛ yɛ afɛte biara yɛ ta yɛ tu yɛ tra ne yɛ tu yɛ ne da no ma ɛyɛ yɛ baabi kakra a ɛwɔ fam sɛ na yɛabɔ ayi kakra kakra ɔ bata na deɛ nti ama ne ne wɔde wei aba wo nyinaa dam ɛne ɔno ɔbɛka Kwaku, kwaku me, hello kwaku e. Bɛma na me me nte wo nka yie nti ma me nsan mfrɛ wo sisi a. Ah, line no mu nyɛ ma me nsan fa foforɔ mfrɛ wo sisi a. Um, wei ɛyɛ Kwaku Mensah na Kwaku Mensah yɛ uh, yɛ nua baa ya Rose ya. Na ho te sɛn? Pakyɛ Nyame adom. Mm, ɛnora wo kɔɔ fie ɛ? Efie te sɛn? Enya mpakyɛ me kɔɛ no wakɔ dwale no wapue wansi wa manhu no biem anɔpa yi nso wɔnsii hɔ. Ei, wa wadware apue abɔnten? Ah, sɛ ɔkɔ adwuma mu o sɛ ɔkɔ he o. Ɛde toro bi otumi kɔ night? Wa ɔyɛ night adwuma, anɔpa na ɔkɔ daaban. Mhm. Daban baabi a ɔyɛ security no. Asafo Adjei hɔ mpakyɛ. Oh. Ah, Asafo Adjei hɔ deɛ ɔtɔ nnoɔma, ɔtɔ ntaadeɛ. Ɛserɛ so na ɔyɛ security no. Nti Asafo Adjei nyɛ da biara na ɔkɔ. Ɛserɛ so security no deɛ da biara na ɔkɔ. Ɛnwa mpakyɛ mekɔɛ no na wakɔ dwale, wadwale wɔ fie nti ɔdwale wieɛ no. Hello Kwaku. Hello. Aha, sesei deɛ emu da hɔ. Enti hyɛ aseɛ bɔ me nkɔmmɔ. Na me se, ɛ, hello, wotumi nka? Hello, Mensa. Hello. Mepakyɛ wotumi nka? Hello. Hello. Kwaku, wotumi nka? Hello. Dabi. Um, Kwaku Mensah ɛnte me nka. Um, na um, nti wokɔe na ɔde sika ato hɔ? Daabi. Ah, adɛn? Na ne bo afuw anaa? Sika deɛ. Hello. Ya, Kwaku, wotumi nka sesei? Oh. Kasa nso obiara nkasa o. Mekyɛ sɛ wotumi nka sesei? Huh? Hello. Kwaku, wotumi nka? Wo kasa ne mma o. Koraa. Ah, okay. Em sɛ ɛno nso ɔnte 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 ɔnte. Hello. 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 Yes. Kasa yɛ mma o. Nti nti sɛn yi su um, baako no a mo engineer wɔ yɛn ɔbɛba abɛhwɛ adeɛ yɛ ama yɛ wɔn ɔno oh okay aha na um, na ne bo mfu wo sɛ bi a ɛnora biribi sɛ yi ɛkɔɔ soɔ. Maako mpakyɛ nnora me baa me baa ha mo na me kɔɛ no manhunu. Hello. Hello, ma. Kwaku, position wo ho yie kakra ma me, ebia na yɛ baabi a wogyina no nti no, dane wo ho kakra ma me. Ah, yɛnkɔ, afei bɔ me nkɔmmɔ. Aha, oh, ɔsɛ wɔka sɛ mene na sika mu. Ɛna mama meka sɛ, akɔɔ no de abɔ biara, yɛanante ayɛ yɛ a. So na me ba a ɔde baa hɔ no no na me nim dɔ deɛ nti ɔde asɛm korɔ na ɔde baa hɔ no. Asɛm korɔ na ɔde baa hɔ no ɛno na me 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 pra yɛ yi. Because bi a me wɔ tete na ɔnya problem bi a ɛbaeɛ wokɔyɛ adeɛ yɛakɔtua wo sika nyinaa wie wo so wobɛkɔ asɔre tufu bi sika wɔ hɔ no nti kyinkyini ara mekɔpɛ wɔ ha ne bi sika. Ɛno na ne bo afu ɛna kɔfa ntawantawa bi baeɛ a na ɔsɛ ɔde ɛkɔ so. Okay. Nti kakra na ɔka no. Ayi ɛhɛ ya Rose. Ma. Wo kunu se mempɛ sɛ memɛka ahyɛ w'ano. Wɔse problem bɛn nti na wotu anamɔn yi? Marcos mpakyɛw ɔno a wonim onim me maame mu nyinaa nim. Mepakyɛw ɔse ka kyerɛ no sɛ nti mu biem kyerɛ no. Mpakyɛw sɛ ɔne me teɛ no nkɔ yie. Ebi te sɛn? Awareɛ a ɔne me te wo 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 obi a ɔne me me te bɛɛma mebisa wo adeɛ a mebisa wo sika a bebi nni hɔ ese wo so wo maame na ɛhwɛ wo wo hia mmoa a wo maame hɔ na wokɔ kɔgye sika wo maame hɔ na akɔgye sika na wale a wale me no wo wale me sɛn kyerɛ sɛ wo deɛ wo wo wonyɛ adwuma. Wo maame na ɛhwɛ wo ɔ, wo maame na ɛhwɛ wo no, wo maame ma wo sika ansa na wama me bi anaasɛ sɛn? Wo nua Akua, wo nua Akua no a ɔwɔ hɔ mo no, Akua ka kyerɛ wo sɛ ohia sika a, ɛnneɛ wode ma no. Sɛ ɔyɛ wo nua ba a, me deɛ wonnim me baabi a, me mebusaa sika a, ɔse ɛnnɛ, ɛkyena, ɛnnɛ, ɛkyena. Saa na bɛrima wareɛ. Wo ho nso awareɛ no. Ɛba, ɛba, wo maame na ɛpere ba ma wo. Wo nyɛɛ w'adwene sɛ wo ne me bɛwo. Woka kyerɛɛ wo bra sɛ, ne me bra sɛ, wo ne obi ani a wɔ ho ayi competition bi a, bɛrima tumi ka wei kyerɛ w'akonta. Deɛ no woaso awareɛ. Ɛne ɔbaa tena. Ɛdeɛn na mehia a wotumi de ma me? Wowaree me, wo maame nso atotɔ nnoɔma bebree de ama me. Nnoɔma sɛn nko ara na atɔ ɛ? Wo deɛ baako koraa na atɔ ɛ koraa m'ani gye. M'ani gye, ɛfiri sɛ ketewa biara yɛ dɛ nsua. Te a wo ne me te no ɛkɔ yie, ɛyɛ papa. Yɛredi m'ani wɔ serɛ so no, wonni hɔ. Rose, ɔse ma no nkasa. Rose, kyerɛ sɛ seesei adeɛ na wopɛ? Wo deɛ fa me kɔma abusuafoɔ no. Ɛno na mehwehwɛ. Rose Fa me ɔnyɛ kɔma dɛn? abusuafoɔ. Wo kunu nyɛ dɛn? Ɔmfa me nkɔma me ɛyi me maame. Eh? Ɔmo mbɛgye awareɛ. Wagya awareɛ? Pakyɛ Adɛn na mentimi. wagya awareɛ? Maakɔ nso mentimi. Ɛdeɛn na bɛrima no de yɛ wo Me a na wonti me wo? ne no teɛ maakɔ nso mentimi. Ɛyi kwa ɛyi Kwaku Mensah wɔse ɛhwɛ a wohwɛ no no nhwɛ no nyɛ. Wakɔ nso ɔyɛ waka waka wate. Sika bi a na anka yɛde rekɔyɛ adeɛ no, ɔse menkɔgye mbrɛ no, no na ɛkɔfa ntɔkwa ne adeade. Sika a mode kɔyɛ dɛn no ɔse. Sika a mode kɔyɛ dɛn no ɔse kɔgye ma no na ɔmfa nyɛ dɛn. Wose. Mese sika a mode kɔyɛ deɛn ɛna ɔse kɔgye ma no na ɔmfa nkɔyɛ dɛn. Yɛ nipa ti o problem problem bebree ara yɛforo problem so ɛno yɛ na nka yɛkɔ akɔyɛ a. Ɛkɔfa ɛyi tawantawa baeɛ a ɔde aduru hɔ no. Yɛfunu ho problem no. Ne yɛ yɛsi ɔbɛ yɛbɛyɛ surgery. So ɛna afei wɔte wɔ ɛna ɔnam yɛ ɛna ɔnam yɛ ɔmo kɔgye ne sika mmerɛ no anadwo o tɔkwa yie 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 nam sɛ ade kyɛ ma kɔgye wɔ ade abrɛ. Sɛ da bia meka kyerɛ wo sɛ nokorɛ no a wonka no, obi de asɛm to wo so a, mentumi mentumi nnyina w'akyi. Me ba o, ɛm, ɛyɛ, wohu sɛ ɛna ɔbaeɛ no wɔreka biribi sɛ, yɛ a na wo maame koraa no ɛreka kyerɛ no sɛ wɔmpɛ yafunu ngo ba, ɛna wɔnwo ba, ɛna wɔpɛ ne nana, ɛna deɛ bɛn deɛ bɛn, wo nso wɔka sɛ ne ne ntu anamɔn bi a wontu. Ɛna wɔn de awoɔsɛm dwa n'asom saa. Ma tie me deɛ me maame wɔn sika sika wei ne ade ade mme bi na mbaa na ɔse wɔ ae ɔse ana me pɛ me nana deɛ nkyɛn ne ade ade de ɔyɛ dɛn a maame foɔ deɛ ɔbɛka bibi saa ɛno me kɔ kɔka kyerɛ ɔmo so saa asɛm kora deɛ ɔmo yɛ nsa sɛ wakɔ fie hɔ na waka bibi saa kyerɛ me. Wo maame nti na menkɔ ne hɔ mo no, wonom nsa no na mekɔka bi a wo maame ɔka, me bra ka kyerɛ wo sɛ ka kyerɛ wo maame sɛ asɛm no ɔka kyerɛ me ɔnka biom, wo maame gu so mekɔ hɔ ma ɔka. Enti na yi wiei sɛ mansi hɔ mo na mede aba no, ateetee ne dɔɔso. Marcus, Bɛɛ, mepakyɛw o, wo deɛ, deɛ n'adwene yɛ no no, a ɔse yɛ memfa no nkɔma n'abusuafoɔ ne adeade no, me mɛtu wɔn ano because ɔno no biribiara nyɛ ne fɛ. Ɛna wiase nso a yɛwɔ no abrabɔ ne yɛbɔ no ɛsɛ ahokyerɛ kakra yɛ dɛ ɛbɛba awɔ ahokyerɛ kakra ba na wote kɔbɔ bosea no dɛ ɛwɔ me baabi a mete no nso so menni obi a mɛkɔbɔ bosea ho no ɛyɛ sɛ asafo na mekɔ. Ah, ɔne obi a ɔnyɛ dɛn ɔbɛware. Mepakyɛw mese onim obi a ɔkɔbɔ bosea nka ɔbɛware wo ho nso awareɛ na nka wo ba abɛware. Ɔbɛware ɔkɔware hwan. Wɔn sɛ meka kyerɛ meka kyerɛ wo sɛ wonim baabi a ɛbɔ bosea ɔbɔ bosea no bra wobɔ a metua anaa mede made wo ka. Makɔgye bosea ɛyi 20 million de abra mo atua ma me da. Wotu ogya ma me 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 kɔdi dwa ma woma me 1 million ka ho a, anaasɛ mekɔ na megye sika wɔ akua hɔ mo a, sɛn na ɛdi sɛn na wode ma me? Me ma mfa nkɔma nipa korɔ no ansa na meka sɛ meka nsɛm a wɔho. Mese wo deɛ ɛno ara no no. Ɛno ara no ne deɛ no. Fa me kɔma me maame ɛyɛ ante mansa no. Ayi Kwaku Mensah. Um, wo ne wo yere atena, wo se mo aware mfie sɛn? Oh, me ne ne tenaeɛ deɛ, mefa sɛ 23 years, na sɛ 24. 23 years? Uh, Hey! Mame, mame, eh, wobɛ, wobɛhunu ayi ɛ, ɛyɛ a wode ware wɔ yere. Oh, na na meyɛ ne ho adeɛ. Ne ho adeɛ koraa na nansi ara na mebɛyɛɛ ne ho adeɛ. Mɛfa sɛ 2022 yi ara na mebɛyɛɛ ne ho adeɛ. Oh, okay, na kyerɛ sɛ wo ne no tena kyɛe koraa ansa a wobɛyɛ ne ho adeɛ. Mpakyɛw, ae. Na um, wo, wo, woahunu wo yere wɔ kwan bi so? Woahunu sɛ biribi ha no? Hmm. Biribi ha no, me deɛ, me deɛ, ɛne problem a ɛha no ne saa wɔ, wɔ, me yam no. So, me me hu no kwan bi so ne ade ade. Da biara yɛfono yɛfono saa, ɛno ne problem a ɛda yɛn ntam. Oh. Na motwe mpena no, um, yafunu no, na problem no ɛwɔ hɔ a, na sɛ wowaree no wie na saa problem no startee? Oh, na na wɔ hɔ. Na wɔ hɔ, wode bisa no, na wɔ hɔ. Ɔno no, mmerɛ bi kɔ sɛ ɔkɔ bɔ ne hɔ a, yɛbɛma ɔka biribi kyerɛ no no, ɔno that time no na mesua sɛ 20 years nti na wɔ hɔ dadaada. Oh. Okay. Ananse ya na ɛha ɛha adze a yɛtutu ho anammɔ saa yɛtutu ho anammɔ saa. Nti saa haw no a ɛwɔ ne yafunu mu no, ɛno na ɛntumi ma awoɔ ne ma anaa? Oh, ɛno a, ɛno na ɛyɛ. Nti ɛno no nti koraa no ɛno wɔ ne me ntɔkwa. Ɛna wo wo na wo na firi wo na bisa no. Ebia ebia ɔkɔ hospital ne yɛka sɛ ɛno ne mmra ebia na wonkɔ ntia. Oh, mese baabi a me meyɛ adwuma koraa me ne no akɔ akɔyɛ test, Asafo Agyei, makɔyɛ test wɔ hɔ, ayi yɛfrɛ no sɛ Brame so, makɔyɛ test wɔ hɔ. Wahu? Na me no, ɔno no, the way a ɔsi teɛ no, woka biribi fa ne ho sei a, ɔbɛdi w'akyinnye sɛ ɛnyɛ nokorɛ ne ade ade. Ɛdeɛn na woka fa ne ho a ɔgye w'akyinnye? Dɔkta no a ɔno wahu ade no a ɔno ɔbɛka akyerɛ wo sɛ sei na ɛteɛ no, wo ɔno wannye nni sɛ ɛnte saa. Da biara na ɔse me ara, mebɔ me ani ara. Ɔse nyɛ me. Oh, ɛno. Na Kwaku, wo um, wadi mfie bɛyɛ sɛn? Me sɛ mewɔ 52. 52 years na fa kyɛ me o, wawo? Menwoe, menwoe. 52 years, adɛn? Ah, oh, me no first no na me me bɔ bɔ nti no me na mma asɛm ne ade ade deɛ na me m'ani nyɛ ho nti no ɛno nti na ama no ayɛ saa nti ɔno nso na mebɛhu no a me ne na me mpɛ mma asɛm no ho ahwa nti no nti menwoe. Na Kwaku no dɛ bɔɔbɔ deɛ sɛ ɛmfa sɛbe ɔbaa ho wɔn a wɔbɔ bɔɔl nyinaa wɔn wɔ mpena wɔ yere ɛne adeade na wo nko ara wo deɛ wo concentrate on bɔɔl no de ayɛ wo biribi a Woamfa baa? Oh, oh, me deɛ saa na meyɛɛ m'adwene o. Ɛyɛ saa na meyɛɛ m'adwene sɛ mepɛ sɛ mebɔ bɔɔl no ayi, but nti no sɛ m'asɛm deɛ, me wo bisa obi a ɔbɛka akyerɛ wo. Nti wogyae bɔɔl no bɔ no ansa na worekɔ serepɛ? Awo, megyae bɔɔl no bɔ koraa, gyae bɔɔl no bɔ. Nti wobɔ bɔɔl nyinaa na ayɛ virgin? Oh, sɛ ɛnyɛ sɛ meyɛ virgin sɛ neɛ bɛrima deɛ wo ne ɔbaa ɛnyɛ sɛ me ne obi atena ase sɛ deɛ me ne no atena ase. Na wo ne ɔbaa biara nso antena anni bɛyɛ sɛ ebia afe ɛna mo mo ntam tetee da? Oh, daabi, afe deɛ me ne obi antena saa da. Ɔbaa a wo ne no tenaeɛ a mogyaeɛ no koraa no, ɛ lasted for how many months? Ɔhan sɛ yɛn no yɛtutu kwan nti no bɔɔl no yɛbɔ ara bi a yɛkɔtra bi a bidin bi a bɛyɛ ɛɛ bosome bosome mmienu bi a bi a ne asɛ afiri hɔ so nti no me ne ne nipa ne ntena nkyɛ saa. Ɛna ɔbaa biara nso nni hɔ a wo ne no tena bi a bosome mmiɛnsa anaa nnan mpo ɛmaa no ka kyerɛɛ wo sɛ wafa afuro da? Oh, ɛno deɛ ebi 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 si ebi si. Ɛna ɔwoo yɛ. Oh, wawo sɛ ɔkɔyi. Ah, wo a na ama ne kɔyi ya na ɔbaa no na sɛ ɔbɛyi ɔbaa a wanya footballer. Ɔbaa na me deɛ sɛ me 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 sɛ nkyɛn ɔno ana sɛ ɛɛ bɛha ne nti na ɔkɔyi. Kwaku boa. Oh, meka m'adwuma a meyɛ. Ɛka me sɛ me ma mentwa ntoro owu me saa no. Akwaku sɛ ɔbaa no wɔnɔ wo a wɔne wo nna. Ɛna woyɛ footballer anyɛ bia koraa no wanya footballer ba nti obesi dan aka sɛ ɔkɔyi ato agu. Sɛ na meka sɛ ɔno no ɔno no sɛ ɔkɔ sukuu. Nti nti wa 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 wanyɛ. Wanwo. Wanwo ase. Mpɛ dodoɔ sɛn? O akyɛ akyɛ mepa ma akyɛ koraa. Mhm, ɛnyɛ ɔbaa baako na meka me se mmaa no dodoɔ sɛn? O me me wiase a mebaa ɔno ne ɔbaa ɔtɔ so mmiɛnsa o. Mm, ɛyɛ oh Yaros ne ɔbaa ɔtɔ so mmiɛnsa. Pakyɛ. Oh, I see. Ɛna wo se wo ah, wo ne Ya Rose atena bɛɛ 23, 24 years. Ɔno nso ɔnfɛ fro da. Oh, um, ɛsa na wayɛ yi mu but ɛsa ɛsɛ saa ɛpɔn yɛ. Ɛno a wɔkae sɛ baako bi ba Ah dabi o, wɔ ne wo deɛ ɛno a wanka. Ɛɛm ya, wo ne Kwaku afɛfrɛ ma no asɛe. Pakyɛw dabi, me ne no mfɛfrɛ biara ma no nsɛe. Wo deɛ wo nokorɛ no a wo deɛ wo nka no wɔn. Nka nokorɛ na Nyame nni w'anim wate. Mɛnka nokorɛ. Wokae sɛ wokɔ Mfante Nyankomase wofa wokɔkɔ fa ɔbaa no a ayi de wo ana wosi tikyi ɔbaa no saa na wobɛyɛ ne ɔbaa no ba wo maame wɔ wɔ asafo nyina no. Wobaa serɛ so nso wofaa wɔ baa no. Na sɛ saa berɛ deɛ na ɔnya ahu. Pakyɛ daabi. Na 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 wɔ ne paase asɛm. Wɔn ana daabi ma wɔn wɔsi wɔn faa wɔ baa da. Sɛ ɔsi wɔn faa bi da. Ɔsi wɔka ho mmiɛnsa. Ɛnɛ no wɔka no wɔ ha. Sɛsi ano wɔka kyerɛ mo. Woka kyerɛ me sɛ wofaa ɔbaa da, ɔbaa a wofaa no na wode no baa wo maame hɔ mo. Wɔfaa ɔbaa da ma ɔbaa a wɔfaa no, na kyerɛ sɛ wɔafa baa da. Wɔse wɔmfaa bi Na da. ɔbaa a wɔfaa no yi a woka yi. Sɛ ayi a na ɔka kyerɛ me sɛ ɔ, k, Mfante no na ɔkɔnyaa ɔbaa bi. Sɛ mobisa no nyinaa sɛ ɔse wɔmfaa ɔbaa da. Wɔse wɔfa Ɛno ɔbaa na da, anka woka ho meba mmiɛnsa. abɛka no. Aha, wɔse woka ho mmiɛnsa. Me. Ɛna wo nso woagye ato mu sɛ ɔfaa ɔbaa na ɔde no baa ɔmaame hɔ, na kyerɛ sɛ wafa baa. Sɛ ɔno ɔhuu me no, ɔka kyerɛɛ me sɛ wɔmfaa ɔbaa da. Wɔne ɔbaa biara ntenaa hɔ mmoo da. Enti naani na ɔka kyerɛ me sɛ ɔfaa ɔbaa bi wɔ hɔ. Awurade, yɛka sɛ hmm, Kwaku Bɛnsa. Um, sika no a mokɔ akɔgyeɛ no, wɔse kɔgye ma no no, sɛ sika no na mode kɔ akɔyɛ no operation no. Ɛyɛ ɔno ankasa ne sika anaasɛ ɛyɛ wo wo dea? Oh, ɔde bi baeɛ na me nso mede bi kaa ho. Wɔn ahyɛ date anka mode bɛkɔ akɔyɛ operation no anaa? Pata se. Wɔn ahyɛ date no anka ebi a mode bɛkɔ akɔyɛ operation no. Pata. Ɛna ɔse kɔgye ne sika ma no. Adan wokɔtua sika no ɔmo hyɛ date ne adeade no na wɔni hɔ anaa? Wonim, ɛyɛ Monday no, ɛna ɔka kyerɛ me sɛ Tuesday ɔbɛkɔ. Ɛno na ɛkɔfaa asɛm no baeɛ no, ɔsɛ ɔbɛkɔ asɔre. Ɛna mese wɔ menni sika wɔ hɔ. Wɔnhwɛ yɛn yie, ayie a ɛda yɛn anim. Wɔn wosɔre a wonni sika, yɛntua nkɔbɔ bosea ne adeade. Ɔma me frɛ ne bra panyin koraa ka kyerɛ no sɛ sei ne sei ne sei na ne wife asɛm a ɔno koraa ka kyerɛ no sɛ wofiri sɛ ɔbɛnya bi wɔ baabi a ɔnkɔgye mmra na me mɛtua. So ɛno Sɛ m'ani abu owu bɛba na mawu ntɛm basaa. Saa na saa na yɛne nnipa te. So nti ɔno ɛyɛ sɛ asɔre no a mesi yɛntumi yɛntumi nkɔ no ɛno na kɔfa wei nyinaa baeɛ a ɔsɛ wɔnyɛ ayi no wɔnyɛ no na mede bɛkɔgye ne sika mmerɛ no sɛ mesi anadwo deɛ ɛkwan a ɔde me faa so no. Dabi o, me ba ɛyi ɛyi Rose, sesei yɛhu sɛ wowɔ problem kakra, woboro 40 years ɛna awoɔ no nnya mmaeɛ, but mokɔɔ hospital nso ɛno a wokaa sɛ biribi na ɛwɔ hɔ ntia, ebia na ɛno na ablocke ma awoɔ no ntumi mma, enti sesei sika no a wɔakɔ akɔtua ato hɔ no a yɛahyɛ wo date no a wo so wɔnkɔgye mmra no, wɔkɔgye ba a sɛ haw no bɛkɔ so awɔ hɔ, bɛsi dɛn na woanya Ma yɛfra wo? mpakyɛw sika no koraa mpo no ɛyi Yɛde yɛ a nyɛ ade a obetua. Ɔmfa me mfa maame no Ah, adeɛ ɛdeɛ na nkɔma. wokeka wontua adɛn Ma na ma ma ɔmfa me nkɔma maame me no maame wɔdaa no. wo ka Ɔmfa me nkɔ maame ɔmfa no me nkɔ. wɔdaa wo ka maame no a wokɔgyee sika wɔ no hɔ no ɔdaa wo ka anaa ya Ma ɔno deɛ wɔnkaa hwee, bɛrima no ah wɔntua. enti wɔnkaa hwee se dɛn na wose bɛrima no ntua adɛn wobɔ bosea bɛrima no wɔntua. Ma me nkɔbobɔ bosea wɔ baabi a me. Me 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 ka anaa? Wɔ bɛrima no ɛ ɛ obi so asɛm ɛ kwaku bisa no. Wo me de wo ka. Maame woyɛ dɛn na wade me ka wo deɛ wo deɛ obiara ntena ne baabi papa ma Eti sɛ wɔne wo ka deɛ obesi ei. Wo wo me de wo ka. Obisa wo question. Paatwɔ me sɛ ɔne me ka. Ma ma kɔ me pɛsɛ dɛ bi na me ni sika pa ɔno ɔyɛ ɔdwa. Kakra. Otumi de ne sika yɛ ayi. Menya sika a na mede ama wo. Saa a me ne wo ka. So ade a mempɛ ara ne ɔbaa sika sɛ me di ei dabi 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 anka me menya aso. Mennim saa ade no yɛ koraa. Rose, Ma. Mepakyɛw ka problem no ankasa because. Ma mpakyɛw o, ɛna me ka no asetena no a ɔne me te no ɛnkɔ yie nti mentumi. Okay, Kwaku Ro ɛyi dabi dabi Kwaku Rose eh deɛ bɛdi ano no yɛ awurade Kwaku Mensah ɛm ɔbaa yi sɛ sika fam ohia biribi ɛm akɔnhoma ɛne ade woyɛ. Deɛ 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 ɔwɔ metumi yɛ ɔn me me ɛtɔ da bi koraa me ɛka sika yɛ sɛ me me di koraa me me de ma no ɔkɔ de bisa no ɛyɛ a me bisa me ka kyerɛ sɛ wo wo yam fam na me me su ho me deɛ deɛ me yɛ ɛ ɛ ɛ nkyɛ da nyɛ yi wo bɛ bisa no. Maame Kwaku bɔ akɔhoma. Mpakyɛ ɔno ara na ɛkɔdi dwa bɛnoa aduane. Ɔno ara na ɛkɔdi dwa ba fie. Ɔno ara na ɛkɔdi dwa ne ba. Na sɛ gye kɔtɔ ɛɛ biribi ɛyɛ wo ho anaa gye sika kɔyɛ adwuma. Ɔmaame se me me na menkɔpɛ adwuma nyɛ. Enti ɔse ɔde ne sika bɛma me mayɛ adwuma deɛ ɔde bɛma ne nua baa. Wo nua baa no wo ne no na ɛda? Nurse hwɛ nurse. Na da. Kɔka kyerɛ wo maame mo sɛ deɛ memeyɛ wo a w'adwene sɛ deɛ yɛde di no wɔ serɛ so no, deɛ abusua no yɛ wo no nti na ɛyɛ a na mayɛ din a mepɛ sɛ meyɛ wo kama no. Oyi biribi ato Kwaku na wo kasa. Marcus, saa egya bi a woka sɛ first na ɔno atumi kɔtɔ ɔkɔgye ne gya ba ɛne a ɛyi. Baa me me starteɛ sɛ me kɔtɔ yi no nti amanfoɔ koraa ka sɛ na adɛn na womfa mma ɔbaa no yɛ yi. Mewɔ fie koraa na meka kyerɛ sɛ ɔgye na kɔtɔ a ɔsɛ ɔwɔ taa kɔtɔ na me a masa akɔtɔ m'adeɛ. So wɔn. Nti Marcus me deɛ deɛ wɔgyina so yɛ yi ɛnyɛ no o. No biribi kakra na akoma no wasate. Nti best thing ara ne sɛ me no mefiri hɔ. Gya me Na me oh. bɔ mpaeɛ sɛ yɛbɛnya baabi a ɔno de ne ti bɛyɛ dɛn because yɛatena baabi bɛɛ deɛ ɔ da bia baabi a ntɔkwa saa na Nyame ayɛ adom a Nya titire baako bi a yɛtumi na hwɛ. Nti the best thing ara ne sɛ woyɛ deɛ waka no. Na na dabi o nyɛ the best thing kwaku eh, problem wɔ hɔ because menyi nni sɛ wo ne no startee mpratwe ara kɔpem sɛ ɔwaree no na sei ara na ɔteɛ. Na ɔyɛ troublesome sei ara sɛ baabi a mobɛkɔ tena no wako no yɛtu ntɔkwa da biara saa saa na na ɔteɛ. Me da ɔno de n'akoma de ano. Sɛ ɔreyɛ adeɛ na wose oh ade wei gyae a, woboa. Ɔbɛtumi ayɛ ara ma adeɛ akye. So na nipa woyɛ adeɛ no yɛ pata sɛ gyae seesei na woyɛ sɛ a wogu so yɛ a, na wofi sɛ bɛrima no koraa adeɛ no. Nti me deɛ hwɛ me me na mɛɛden me na mɛɛden. Me saa ɔtwe hɔ nom a ɔkasa ɛyɛ. Woka sɛ worebue atom a abɔ ne din sisi a, wobɛte asɛm a yɛbɛka afa ne ho. So but wo mepɛ wa biribiara ne a na me me kɔkɔ me ade wei gya no ɛso still ɔfa asɛm mu a ɔbɛka akyi. Wate? Kwaku wonnye nni sɛ ebia ɛm ne mfie no kɔ anim na awoɔ no mma no nti to da bi a na ama wayɛ quick tempered, depression ne ho nneɛma? Oh, me deɛ menim sɛ ɛno ɛka ho. Me deɛ menim saa. Ɛno ka ho na. Ɔn sɛ sɛsɛi no yɛn nnuane no a yɛdie no mmaa no sɛsɛi yɛnkyɛ na menopause no na aba mu. Ɛm first koraa no wɔn bɛnyini akɔ yɛn anim kakra ansa na menopause but sɛsɛi ɛnkyɛ nti ebia ɛho adwendwene wɔpie abɔnten wɔhu ne nnamfofoɔ wɔn awo ɛne saa nneɛma no a ebia na ɛha no ɛha no. Oh, ɛno deɛ menim saa, ɛno deɛ menim paa sɛ ɛno na ɔyɛ ba bɛyɛ sɛ bibi ne ɔmo abotrɛ so bu ase saa wɔyɛ no wɔka sɛ saa mɛsi me maame mu na ɛhwɛ me ne ade ade ne ayi me ne obi a wɔ saa baabi a mesi no eti me ho nkɔ bu nkɔka sɛ maame fie kɔkɔ kora yɛn fa ma anaa yɛde ma ɔkora nsɛm a yɛbɛka kyerɛ ti bɛsa ne sɛ sɛ meyɛ dɛn Safo, ɛnneɛ na me wɔ me ɛnneɛ me ara m'abusua. So ebi a menya sika na mede abrɛ wɔn. Wɔn na wakɔ hɔ nom tumi kɔ na wakɔ sɛm akyerɛ wɔn saa na wɔkeka nsɛm ɛne ade ade. Nka saa de wei nka ɛsɛn saa mmoa ɛsɛn. Ɛso wakɔ sɛ me nti mekɔ a mekɔ hɔ koraa na ɛyɛ me ya. Kɔ ne yɛ ka sɛ ah nipa a da bi ɔbɛsɛ wɔ ha ne ade ade na wokuma ne de wobɛn dɛn wawale no wobɛn dɛn. Ha ɛha adwene na adeɛ baako nso kwaku ɔse ha no menim sɛ nkodaa no nso awoɔ no ɛma no a ɛno nso ɛha wo nso wadwene kakra ɔse nsa no ɛha no dodo. Baabi a Na ɛha yɛ sɛ obi koraa tumi keka nsɛm ne ayi kyerɛ wo ɔho ɛna awoɔ nso so so obi sɛ yɛ ntɔ na yi na wakɔtɔ nyinaa yɛ nyame naa so nti no wo kakrakra na ɛbɛyɛ nti ne ne sɛ wodi wakoma ba soro na sɛ ne ne ka kyerɛ sɛ wotie me. Kwaku, ɛno nso na ama wo nso watɔ nsɛm ntentan no anaa? Ma Wopa a, frɛfrɛ so na bisa. Sɛ me no, bro ti sɛ bi a wakɔ baabi awie na wate nsa ayi wɔ m'anim. Ei, na wakɔ ha na wahwehwe agu ha na eti obi nsɛm na wakɔ bro nsa na wahwe agu ɛkyɛnsee mu, wahwe agu ayi mu. Wɔn. Na womfi ngu kyɛnsee mu, ɛmfa ne ntoma mfi ngu mu mfa ngu hɔ. Oh, sɛ bɛrima deɛ ɛyɛ den a, baako bi deɛ ɛyɛ den a, wodeɛ nokorɛ deɛ ɛyɛ den a, wo ne no yɛ yɛ a wobɛfe. So a baako bi deɛ fine. Ba sɛ yɛmfe ngu kyɛnsee mu. Menim saa ade no yɛ, nanso da biara wɔte nsa na da biara nso menom saa. Metɔ da bi a metumi di mu ara menom saa ti sɛ bi a ayie bi anaasɛ ayi na wɔahunu sɛ bi a manom nsa bi. Wɔte wɔ w'anim a, asɛ wode nsa no agyale ɛneɛ wɔbɛyɛ wo ara ɛne wakɔ nom nsa wakɔ boro nso na ɛnte saa. So Na saa problem no ɛba no ɛm deɛ ɛyɛ a na ɔyɛ nkyɛ na ne bo afu ne ntɔkwasɛm ne adeɛ no menim sɛ woayɛ ne ho adeɛ nti wonim n'abusuafoɔ woabɔ mmɔden ade ato bi a n'abusua bi anim ama wɔn ne no akasa. Hmm. Ɔn sɛ me no a na complain complain asɛm na ɔyɛ na ɛyɛ a ɛboro me so a na mede ama frɛ abusua no baako na maka akyerɛ no sɛ sei ne sei ne sei ne ɛna ɛkɔ na na mayɛ yi. Frɛ ne bra na bɔ wɔn amaneɛ sɛ sei ne sei na ɔyɛ. Ayi Rose, a awoɔ no a ɛma no sɛ ɔbaa bi korɔ hɔ na so ɔnwo a, ɔno ankasa ne kunu da biara na wɔde di n'atɛm, ɛna woyɛ bonini, ɛna wonwoɔ, ɛna kɔwo, hwɛ ɔyɔnkonom, yɛde sere me ne ade. Wo kunu, wɔyɛ wo saa adeɛ no? Mpakyɛw ne deɛ wɔnka bi nkyerɛ no. Afei wo haw no sɛn? Watena wɔne wo atena for so many years ɛna wɔka no wɔse ɔno koraa ne nanfofoɔ de ɛha no but awoɔ yɛ akoraa no yɛntɔ no wakɔtɔ yɛntɔn no wakɔtɔ nti sɛ bɛrima no a ɔne no teɛ no ɛte wase ɛwɔ mu sɛ wo deɛ ɛbɛha wo deɛ ba bɛrima no nha wo a bebree a wo deɛ ne sɛn wo haw ne sɛn Rose wo haw ne sɛn. Seesei a bɛrima no nkogyaa wei, wobɛware foforɔ? Ma manware a mɛtena ase. Wobɛtumi? Mɛtumi. Woyɛ woyɛ nipa o, wo ho bɛtwetwe wo, wobɛtumi? Ma nɛ mɛ. Oo gyae nsɛm na wokeka no, yes Kwaku. Kwaku, so me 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 sɛ wa because yɛnyɛ yɛnyɛ baako wɔ na mmienu. Sɛ ɛfam baabi a ɔde makɔ ne adeade nti bɛtena ne sɛ deɛ ɔpɛ no ma me meyɛ ama no. Oh dabi ɛmrɛ no ɛmrɛ no kwaku problem wɔ hɔ ɛm ɛmrɛ no problem wɔ hɔ so ate sese wɔse wobɔ no akɔhoma wokɔ tɔ aduane de begu fie awoɔsɛm yi a wonfa nha no ɛne ade adwuma sɛm no na ne wɔɔka sɛ ebi a yɛ a wommoa no ma no nyɛ adwuma ɛno na ɛha me nso me kakra. Hwɛ Marco N'adwuma a meyɛ ɛnyɛ o but mmɔdenbɔ so me nso me meyɛ brɛ wode busa no bi a job bi wɔ ha koraa metumi kɔtwa bi ne ade ade sɛ yɛbɛyɛ but sɛ obi ne hɔ na sɛ woka sɛ o mam sie mam sie bi na onya aboterɛ a ɛne ne ɛ ne ne nyɛ bɔne. Wonyɛ bɔne Kwaku eh, nkakra nkakra menim sɛ nneɛma bi totɔ yie a eh, biribiara bɛyɛ kama because sɛdeɛ wosi kasa yi kyerɛ sɛ ɔbaa no wodɔ no. Oh, me deɛ menka sɛ menɔ no o, sɛ na wɔtumi yɛ a wode hɛ wode abisa no wonim sɛ masesa me nneɛma koraa bɛdo bɛ three times ɛyɛ a Na abusuafo no afa me ntade mese no me koraa mensi hɔ koraa bio. Oh na na woma me sika a wagya no wobɛhu sɛ na me ara mesan twere ho baabi obi a na maka aba bank sɛnea ɛbɛyɛ a mede me sika bɛyɛ dɛ ɛbɛma na wɔyɛ ayi. Me meka sɛ bisa no sɛ ɛnna sɛ wɔwu wɔ fie a. Ae wɔse ɛnora a ɔbaa fie na wadware koraa saa pie kɔ. Maa na mekɔ sɛ agya wo ɔdze ahokyerɛ ne ayi nti no ɔma ayɛ sɛ wokɔpɛ adwuma bi na woyɛ aka ho. Na sɛ ɛno a mebisaa wɔ wo se bɛrima yi wɔmpɛ maa ɛno a mebisaa sɛ bɛrima no de m'asɛm ha wo se daabi. Mpakyɛ Na afei wɔn se wɔkɔ akɔpɛ adwuma foforɔ na mese wɔboa. Na Aisha, bɛrima, wonim a, wonim ababaawa bi a yɛfrɛ no Aisha? Um, um, ayɔnkofa bɛn na ɛda wo ne Aisha ntam? Ɛyɛ nokorɛ, sɛ ɛsɛ so a no deɛ, ɛka sɛ obiara So obiara ɛbra one me deɛ baako a mɛka ne sɛ me no ɔbɔ ne ho mmɔden ɛne ade but a me no ɛno ne adeɛ a ɛha me because wohu sɛ ewiase deɛ wobɔ ho mmɔden ɛdeɛ a obiara bɛka wo wobɔ ne din no ɔbɛ ɔno ɔtwa ntorɔ bɔ ato me so a yɛbɛtee me ɛno koraa meka kyerɛ sɛ so anhwɛ yɛ adeɛ a ɛna gya me nso mede yɛ a Meyɛ yɛ a na metwa biribiara so. So menim no paa, ɔne wɔn ntɔkwa, ne fie bɛn hɔ. Wotumi bɛko ntɔkwa no a, na wɔn nyinaa ti koraa tumi ka kyerɛ me sɛ meyɛ bɛrima. Adɛn na metra hɔ ɛha ɛyɛ ɛhwɛ saa adeɛ yi? Na megye tuu saa nneɛma akyi ansa bɛpia police station but ebiara mpɛ sɛ mekorɔkorɔ me ne wife no sɛdeɛ ɛbɛyɛ a wɔn bɛte m'asɛm na obi nso ahu sɛ ei nipa bi wei yɛ no ɛfiri wei mu wode bisa no yɛ deɛ wɔn yɛ wɔ deɛ ɛnyɛ so na wokasa wobɛdi ne Nti wei bɛyɛ na wobɛdi akyire wobɛka wobɛdi akyire a da biara obi bɛka sɛ wo na wonyɛ so. Ok na ɛnora wɔse ɛna no wɔ ɔba no wɔkura ayi plastic ɛɛm ɛfa wɔse wode aboro no ama abubu. Plastic kuta deɛ. Ɛɛ plastic no ɔkura plastic chair no ne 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 handle no ne nsa no ɛɛm ɛna wɔyi baeɛ sɛ wode bɔɔ no na ɛbubui na wɔfaeɛ. Wɔn deɛ wɔn ai ya maa kɔ sɛ ɔsɛ me sɛ mesi bɛtena ne sɛ o deɛ deɛ ɔpɛ no ma hwɛ plastic chair ɛno deɛ wo abufuo na meyɛ sɛ meyɛ firi me tia so na ɛbɔ ayi ne na guaeɛ dɔɔ me pia no ɔma me bu firi meyɛ sɛ mede bɔ no bisa sɛ matene nsa koraa no so da na adeɛ a menim yɛ ɔbaa blɔd but ɔyɛyɛ a Ɔpɛ sɛ mekyerɛ ɛhɔfoɔ no ɛna wagye ne sika no kɔgye ne sika mmerɛ no ɛsɛ hwɛ ɛnyɛ asɛm ketewa o ɛti ɛkyerɛ wɔn akyerɛkyerɛ me bisa ah adɛ wɔte dɛ ne sika no ayɛ hwɛ ɛna me meyɛ sɛ meba hɔ no wayɛ no nso ɛna meyɛ sɛ mebie ayi dɔɔ no mebie mede abufuo nti me Plastic ayi na ɛbɔ ayi ne na bu yɛ. Ɔse me de bɔɔ no. Ah! Ɔka nyame tua me ka. Tua wo ka paa wo. Na mepatwo o obi a de plastic abɔ woɔ na adeɛ no abubu saa no mark biara mmaa ho biribiara nni hɔ. Ba me kotodwe anim hɔ na ɔde bɔeɛ na aha no abu. Wosu paa ai hwɛ sei na hwɛ. Makɔ nso nti na mebaa ha no o. Me maame abusuafoɔ no se obiara se wɔnhu awareɛ no. Se wɔnhu awareɛ no. Berɛ a no wɔnka nokorɛ baako baako. Wale me awie. Makɔ nso medɔ ɔde bɔ me sɛ na ɔde bɔ me ha. Makɔ nso berɛ a no wɔnka nokorɛ baako baako. Eti wɔnka nokorɛ nti woregyae awareɛ. Me bra mo na me na me na si no menim kwan a ɔde nam soɔ. Me bra mo nɔmba wa. Ka ɛkwan a wɔde nam soɔ no bi kyerɛ me. Ɛna mebɛka akyerɛ wo sɛ wɔnhwɛ me. Wɔsɛ ɔma me sika nyɛ adwuma. Abrabɔ no a yɛbɔ no, ɛsɛ ɛwɔre sɛ praeɛ na me metɔ. Wɔn sɛ me nnoɔma no praeɛ. Hwan na ɛbɔ wo dwakyire? Me ankasa. Me ankasa na meyɛ m'ayi nkakra nkakra. Na bɛrima no wɔ wɔ bi dodoɔ sɛ bi a Wɔbɛtumi akɔfa nneɛma de abrɛ wɔn. Ɔmaa kɔ so ɛnna ɛsɛ ketewa bi nsua. Enti adwuma bɛn na aka kyerɛ sɛ ɔbɛyɛ a woammoa wɔn? Mepakyɛw, Nana Korampah ma yɛ baabi sɛ nka yɛmfa container nkɔsi. Bɛrima no ɔbɛtumi ayɛ container? Container no woama me menni, wo nso wode sika ɛba. Ɛna wobisaa me sɛ menni bi. Ɛna mese a mewɔ 11 million wɔ hɔ. Ɛna womaa mede sika no bɛɛ na wofrɛ w'adamfo no sɛ ɔmmra mmɛgye nkɔtotɔ ho nnoɔma. Ɛna mese ɛne no nkɔ. Nna wo si yi wo ne no bɛkɔ. Wo ne no bɛkɔ a wo ne boy no ankɔ o. Ɛna wo boy no kɔtotɔɔ nnoɔma no de bae, ɔkɔtotɔɔ nnoɔma no na boy no tii sika no bi. Wo nso so woka kyerɛ me sɛ boy no dii kan akɔyi obi container. Ɛkwan a ɔde nipa korɔ no faa so no. Enti sesei wo sika no ahyem container no yɛ anyɛ Conte anaa? wakɔtɔ ne ti. Ɛna wo wo ɔto ɔmo no ɔbɛtɔ ade papa no, sika ha nnoɔma no a ɛnyɛ no ɔtɔ. Ɛna wo sɛ. Wo sika bɛso ɛmono. Wo sika no a wode kɔ no. Mepakyɛw na me sika na ɛbɛso. Ɛna ɔno ɔka boy no maa kɔ sisi boy no wɔ dada ɛna wo se boy no wɔ bi nti wankɔ kyerɛ me o me me kɔɛ no na awe naakye ɛna me me ka kyerɛ sɛ ade tɔ mo no na deɛ awe naakye no deɛ gate no deɛ ɔmo akɔ totɔ gate mu no na dada na wo ma ma akɔtɔ ka wo bɛtɔ mo nti wo ka kyerɛ me sɛ mono no ɛmo ni wo penti ho a ɛɛya wo nso so woyɛ penti o. Wo yɛ painter. Wama boy no abɛgye sika na akɔyɛ sika no nwura na wakɔtotɔ container ne bi de aba abɛgu hɔ. Meba meba ɛ ɛyi kwa hmm kwaku mɛ mɛnsa. Marcus. Um, kwaku yɛbɛtumi ahyia. Me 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 mepɛ sɛ yɛhyia na yɛdi nkɔmmɔ. Ɛ daben. Ɛm, wo w'adwuma no nti mennim sɛdeɛ ɛsi teɛ, nka woma me da a woyɛ free kakra. Nea ɛkyerɛ wɔn bɔ a mɛyɛ mɛyɛ busy kakra nti no, wode. Yɛ Yawada ne Fiada mu baako. Ah, ɔkyena yɛ Yawa, nti ɛne Fiada? Ɔkyena Yawɔ. Aane. Ah, Yawada de ne nya o. Nti yɛnyɛ ne Fiada. Ah, o de mɛ mɛ. Mepakyɛw try na yɛntra ase na yɛn nyinaa yɛnhunu kwane a yɛbɛtumi afa so because sɛ mogyae awadeɛ deɛ me memfoa so. Mepakyɛw bɛɛ time bɛn na? Anɔpa bɛɛ nine koraa yɛ. Anɔpa bɛyɛ nine. Nyame nhyira wo Kwaku, Nyame nhyira wo paa. Nti fiada yɛnhyia na afei yɛn nyinaa yɛhu kwane a yɛbɛfa so ama asomdwie aba. Meda ase. Okay. Rose twɛn me anim hɔ why? Meba sisi a. Okay. Aha ɛyɛ Ezra 94.1 FM Ezra TV Makosɛm dwumadie no ɛna wohwɛ na wotie no. Bɔ mmɔden sɛ wode message.